Na medwene ho ahunu se aboa koro yi nyina ya inu. Eni sua tete ne firi kane na bo adwe sa beso ne tentene. Enkna de due be wo ase o. Enkna de due be wo ase o nsensan ne fie panyin. Arefo Nyansapo kasamfonyiri suni yamamu nyina atrase mu akwaba de be Nyansapo kasamfonyiri so giso mame baabi ahwe me firi bia se isane no badwemba ekwan so yedamase damase ensa yani so bebre afene kwawiye muguso a mo ne ye ho ehwe yen ese mo adaje ne mo mre ni musika eto data de hwe yani so bebre yankopon nye mo kese na onkoso ama monye kese enhia mo nsa no adwuma na obia mpa ebo abobo ene ade a wohwe no nyamema ne mre mu sempo afi kakra aka na ntimi ama afi ebewuram nyankopon nye mo makoma so ade emfama mo medase se wakase amen ene yasan mo de ahia biem yenkwai dem mo subscribe na share na like ye ma revise wo do adwen chen so beto ase ede ama mesa e wo ho no ya brewa Aja umpo mo chisai Nyankopo tumi ya na medano ye de nyame nso ase ene ne tumi se eguso akurakura wan kakra de emaye ewo adama ene ye ba ya ye pese ye beji adesua kakra edi firi ho minim se akwanda ho no ma oh wadaroma wonya abetumi de mu ni haw yo mo wo sade amane boni si koye no abrewaje atum preko penti ene na ye nso ntentem na ye mfa nhyehye so preko nam yedi ne hyew so ye na se adwope na sa ade no bese no enti ye nhyase na eye ne hyew ya no ye ntwitwa na afi obi ehune de obere ye nkɔ yenim ni ye cheche nkura ne ho abakwasem kwan ye fefefa so enyenya nkuro ni bidin kwan ye fefefa so a ebaaye na krama ne de na nkwada nanso obi de kasa akoto ne hona no amuanyane ni nyina eye dwumadie bi a ekoso a ye di kade abaso bode e de ama mpanyimfo a wonu tintimie Miss Golden Stool Adum TV eni tipa esonda ye pa etasa adwumadie ti nyina no nyamenya mo kese se mo boa ma Asante-Mampong ne amane no efe ne Ghana nyina eya akono se ntini se eye Miss Golden Stool die enso nipa ne bi frama ewuwo mu a wonu nyina eboa ama amamre na ayefe na aye akono minim se Central Region fo bi wom ene ne ekeka ho nyina efe akono pa nemmom ba ko bi efa ye ni so twa ye ni so ene yesi ene ye mrai ne mimi sa abrewa se abrewa sa na tie anu Asante-Mampong abakwasem bi ye nuanom ma mienu omu firi Mampong a onu so kire ewa agokansie mu beka abakwasem bi efa Mampong kuro no ene se ne ye ya eba ye ne ade enu nti no sabie kuro to de oti okuru wi okrawe no obrawe nwoma so opem so tumfo se tutu oni ho a de wote dwete akonya so Silver Stool ye Mampong hene nana dasebere bo se bonsu wona wo ho no ene Mampong kuro na no esa anye ye de nanu ne ye bebisa abrewa se abrewa sa na tie net sa na se nte sa enchimu pa no ene sei enu ntika no ho na yenkosu ade wunya nte ane kasa hye no munche na maba no wo munsanka bi wo munya akonya ne biemu a na se nte sa no mutimi adwo na ye fe ama na boroso abrewa yesa mu akwa babiem amane bona anu no anu ye manom ye nananom ye wofa asenum ye yerenom baanu na ne nya asem ketwa Adum TV Miss Golden Stool you won mo kire dane amamre ni dane ani pagya emu bia ehuni ade no mbe ka Mampong abakwasem bi edwetwe maso kakra minim sa wonso hwe bi sei na usi ehun no fae mi hwe bi na medwene ho ahunu se aboa koro yi nyina ya inu ke se sisubiem aboa koro ye nyina ya anu kire sei na nanu udwa namo a aboa no ye yi ne yan yi ha ni ye yi ha ni ye yi nsinsini no ato aboa no ya no ansan ne ye dwa na aboa ba ko obi meyi ne yan no emfa ha ne bia watwa so tietia ansan ne ba ko so asema beyi no aye ne tentene kina nanom se aye aboa koro ye nyina ye no okay
Na meba we ya de mu de me hwe ya na ya akoye sa aboa ba ko no ya yi na ye no na mpanyin so sese wukum aboa wudwa aboa na ne yan no eso na akoyi ne ketwa na anwa yi a ye side be kire sese yeguso a hwe ya mamere ya sante ya mamere efe se yihuna sante ya mamere na se wo panu wahuni a wo so hwe ne yie pa na waka ho ase ene nipa so a wo ka kire no amena gye watum se asem a wo kaaye no eye nokore no wo se yihu di wonim na asantefo abube bi ato wo se besepa ne konna han yetase ne benyansafo papa bi firi kunu han frɛ ne ye bi mpe wo se yetase ne di woni no na wono wo de ye bi mpe wuni no wo gina ho abedo wo hu se ye bi mpe ni di woni no besepa ne konna han no besepa nko ene konni ne nko ni nyina so ya ade ba ko se wuni ne pa wunu se besepa ni ena wunu se konni ni na se enye di onim nyansa ene timu se kokko ahaba ni na mum di onim kokko haban se kokko e wo mbebiri obi timu se kokko ye wo kokko we wo su ye kokko we wa nsa bo besepa no eye kokko ena konni ni no eye besehene ni bi enu nyina ya de koro esi hɔ a nshinshie ni ne die wonim pa de wetimi se we ye konna ha na wo so ye besepa eji nyansa ne de tase bibia okay na se kwa akoye se menke ba ko ya ne fa na twubu no ye wo twubu ene wo menke ntesa nse me ya bere wanana onse ni nyina so no se me kan obi wo ha wonim Appiah se be de so benim nanso no se die onim se menke nie no ehu otim se we ye menke na we ye atwubu obi kura de kokko be ye se no ye menke nti enye nyansa asem ne mu die onim no mate ase yenko ena menke so ne ye wo menke fufu ne ye wo menke kokowi ni nyina ye pe so de onim pe hu se we ye menke fufu ni dua no kura asi hɔ a timi kire se dua we ye menke fufu okay we ye menke kokko enti no se wukuro mu amamere ena wusua se wona na panyi bi na wusua firi ne hɔ a ma ne nkire wo mu yie pa ma ne ntete so mituwe na mempem komosini wo be ka asema kyem no wanka amene nsie ne nka nkire me asa mi ntime kura na de na mde kwa ka amena yi ade na nsi bede ne mehu sisi mpem komosini na mi hunu nkomo na ne mi die ne ba bi ekosie ne se kyina me so me ka kire wo bi a behu de me ka akosie ena se wo mu kura no wo mu ayehwe ade no se wo mu hwe ni mienu no wo mu mienu no a wo mu nyina ye mampomfo no se wo mu sanka wo mu hwehwem ne ehunu se de we ka ye na ye nokore na de we ka ye nye nokore we de wo mu mienu nyina ka ya fa no sa ye gu na birim ebra asante ekokese de sore ye no wahini bia ye na fam de se de nana kumewu hene adwumakase kese hene edwoso hene sokore mampo hene ena mampo hene tanhimfu nyina obi adi nanim sam de obetumi aye ye bobo no na wo mu bekọ no ehọ na obiri kwanfo ebo anwem na ohuru se ekon ne de wo mu kwa ebedi nkunim de ba adaduanan wopem so bedane ato wopem so dane obedane ato ho no mu na afi na ma asante aboyihu na ekire na obiri kwanfo kan se wo bi su betumi agina na wode ne kra asesa wopem so die abo wopem so abetrase ahwe Asanteman
ɛhɔ na nanabo ahena ne ntuo no ɔsɔre sɛ wɔno so de ne kra ɛbɛsesa twa min twa wano ɔno na sese yi frantuma yi ye nantu ye na nkrofo yi ya nantu ye de ato didino no ene nkrofo di 2 years ni different ma yi ya nantu de ebinum so nantu nye fe ene anantu abo ahia nantu de eya nantu asemu wa nantu sisi so ayesa go so menkin no wo na wo different eye fe na ade na ayesa ahwede nde esa no ama yanum atontom afira ono ne yedi nya ne din bu ahia nantu no no ta afira Asanteman bia na se na abiri po wo bu krai se ye fefa danta ai ye fefa danta eno ye dante wa fefa de dante de keke de bi e be ka ho ase ena ono nsu gina se o de ne nkwa besesa otumfo de ye nti wo bu ye ho ama mire gina wiye ye no na bia Mampongfo bepe ni atena no beebi a wotimfo di wu kom ekwan no ahun Mampong kwan kuntoji enu mu di kodu asase tam kese pa wo di oban ya be kekere ha de wo Mampong ya ka so pon kese wo Mampong pa na mo be kekere de na ekwai kwani edi kure na aye nkontonchi na yekoduru ho so a obotan a etima saase no so no eden ne wo se yedwa edi yakuma kan yakuma papa be ti wi ya yakuma ne ehwa ehwan ne yehi ne ebu na yerse na ida kakra no wudi kunya saa wo Mampong ekekere ye eche say ni Asantehene be ma wo butumi bi say Mampong wa hyan ntuo na wudi wo man nim na so obesesa me krade a gina wa na so obesesa me krade a na se befo na wo mudi akuma no edwa no eno na ehi akuma na ma yekonya asa kasa no Mampong kontonchi ekwa na ye kontonchi enkwate nti wudwa no kakra se de be abunya baabi afamu makonya baabi atena semate sa kasa we nso da dua kontonchi na me hu dwumfo dua achiachia na entene no dwumfo ye obi otimi di dua enwene twene ana wode ye bibi foforo enkonwa ne sa ne ma no se ono no de enkoten no otimi de nwene de anye se ono ye dwumfo pa tini yesi dua kontonchi ene emi hu dwumfo na ese we no ekwan kontonchi na akwa se de na nyina yenim se Mampong akwa no ti akuma na na omudi edwa no ena na ebo no ehi akuma no yesa e menya Mampong kontonchi ebo ehi akuma ena nanom okay to aso wo mu koduru ho no wo gbanya wo Mampong okay kakaka wo kwatana so na wo mu koduru ho wiye no ene utimfo say obebo dwete akonya ama Mampong hene na wono wodi atai sikadwa no echi nti dwetedwa ene ye Mampong konya ene tai sikadwa echi na se utimfo etu kwan bia Mampong hene ena etina nemu utimfo no a na de nakomem ebo saade no efiri se boahia na ntua no ye Mampong hene no ade ne kras sa ono otumfo de ti de ono so de yeye ade ma ye nuanom boahia na ntuo ne nasefo no okay nti se wo Mampong na da ho ni nyina nti Mampong sase ekwa achiri pa wo ye ban hene saade ti okay anko yese boahina na ntuo de bisa de se meje odwetedwa ana se wudi ho a me ne betena won wonu mu wi akoda ye de no be ka che se wudi ho a betena na na tie se le bia no se wutimfu ni ho a yetedwa ene bodi chidom na wonu ne bibia ni so a esi ne naso na se mete Mampong de yin so ase a Mampong de no so akwaya ahemfu bi te se twene bo akodua
So we munyina saa kon na no wo mu be kɔ no wono ye de to wo se abrafo sebe kane na omu twetweti no okɔchi obi nti na kumawufo ya tete to omo miensa bi na uhu a ni kwa se moja kan kumawuni bia na wagya no yenim se edwo so di kopim na so de enya asem keto a wo ho saa nso yenim aduma ka ase kese enso nya asem keto a sasenso kofo ena mampɔn bo ahia nantu nso de no ena yenim se tepanso ono so na bakwasem a wo sakore mampɔn hene so ono so wone de won so ne de no okay so wono ayi ni fa hene no nti wono ne mra ne se baako odi afa okay ene yenim tepanso de ba ne konfo na bakwasem ne ade a obosom no ode baaye no obetena ho beta Asantehene chi no ono nso ne de ho se ni nyina no ye enkode a saa nananom no ede boaye nti obia wode de obia wode de nti so pese wo chiremu a chiremu yie na yehu enipa mi enu ye mampɔn fo we say bo ahina na ntue ni busae wo so se da bi Asantehene no a na de ma no okay na ese ba bia mfom so ne won no enye se bo ahia na ntuo ene bisae won de ode no ho amani wira ye hwede we kan no ese ya kwa ese ofin so de na won de esi obisae na meboa wo fin so de wo se ada na ye fum wo mu fum ne me na mpebie wo so de o mpewe wo pemu ani nko okay eno kra no so na ese wo hwe fa ba bi nya fin so hene na nkasa na bisae oti wodi no tumfo na ebisa nse na ne ye fum na de wonko a woti we ye kun na udi mu akotene pa o se efin so hene wo brafo o abrafo de di akotene pa na de na ne me ya afo oche na de wako ho na ati ba bi kura e de na aba e de na ha no si mi wira ni mpewi ni bi de na ope tiempa na ope oseme pe muani nko ti muani nko no nko mu oni di ye na no se e ya asase di ani ko ye die be ne ana ase okay ese eno kra no mpo se opem so na emisa ne se ade na ate odi a ko no kra ntimi ankasa mepewe enti no na ese baako ye hwe de waka de akosi a obaako twa amampon amamere no ene obaako nso tiye de otiye ne de ho ka se bo ahia na ntunu na mu ene kosreye no won de nye sa na tie sa okay onu amie na no ankasa mepewe okay otimfo no ana de ball na baso okay mate na yese wa me ani ada ho amiehu se obaako ti nti na nka wo se atemuafo no mom se nka no mom nim dia na wo se nka wo mu ti baako ka che baako se ema obi a wo hwe bia hu se we mom na no krantimi mfa no mom ntumi tirim ese no ama obi ofiri mampon a why confused ni tima ya kesene ne ese dia hin na ye no kre ni midini mienu nyina na nante wa so kra bubusa wo mu se bubusa se enti enye bo ahina na ntue na na bisa ema we ni ya no se de no no na bisa otimfo no na de ma okay na se no de mfom so ni gina pa no ene se ba ko be ka se bo ahia na ntuo no mom ena obisae ade no so entesa okay arwa ye sorry so akro ni sa ne ma mamre we no woni me be ya adwen se nka wo se duru ba bia ka ohina mu wo krom ho no ana obi a onim kro na bakwasem no ohina ka ne bata ni nkonwa ne ho na duru ba bia nka ye bodwa keke no wo kire ne man no ana no de hu hia se nka obi a wonim amamre ne de kese wo hini bia upu obi a wonim wa amamre ebi kura wo ate so no wunim ai na no de wunim obi baji bibi afiri wo nsam a eno anso wo gede akọ obi ba no so ye de hie no ka ho a no anso wo de ne ka ho ise wuni bibi a wo de kyese wo nka ho na abebiri wani so a no abeka ho na wonim amamre no de ekoro wonim de efa wonim ni a wo ye na ebeye yie enu nti ni sese abra ya ebre no okay bra ya ebre ni nyina de nam no kane no kura na se tutu ba yi kura no se na akonwa to ba bi ni ye pere a won wo bi abekere na bakosem okay wo bia beka akonwa na bakosem
emi ehunu nia ade ne ye ne dia na odi ama no eni mi hu ne ekuku bia ene mi hu ne ekuku bia ede na ye ede na yoyo ede na ye kire ede na ye di gya nchirima ede na ye ka de akire nchirima na me wo hene a me di hene ewu kuro asemasi mu no so mini mama mra na mini mama mra ne mama ne ni makonwa ho abakwasem a eden ene wo semeye anamo bɛn ne wo sebitu se ne be ya adaachi konwa ne nkonko yira abewane se de ye kan de se nyame amoa na me meti yi minim ufie ha abakwasem pa menya de hye nanso no ya re na daachi bia konwa to a na me minim na metim be kire menya de hye nanso de oye de hye na ntimi ankira ene se ne de bekwa de menya de hye no sa na net enu internet tete no na nanom no na ye wo de hye ene ye wo nonko waho na wa beto me na me ma ba bia ake me se aha de aha mitie de me na me de me hye na me ne ma de hye te wa beto me a me nye wa boro me ma ba bia aka me fa wo dom no ko ha so woni wo dom no mo nko ha na me di hye so de me na me de be hye ti mo ntra me mu ha ebra ye kan ye fie abakose bi ye ya de bi mu do mo ntimi ma ho se ye didi di aye pa ye bebre mu bia na me ba ha bi di bi ne mum ebra ye hia se ye ka ye nkonwasem ye kan ade hyesem ye di ye busua mu nkomo no wo dom no mo ma ho okay kono men de be hye okay entina wo mu ntimi nya yen yasem da okay tina na ma ukrofo di sika na ebiribiri ukrofo ani so ejejejeje ne ma no na asempa no so hye ho okay abra me da ase abra wa ka masembi ye ne ankase akonwa eto ye twen koduru baabi no asemfu aba akope bi ani mfonyini bi ene da adi ma ye hu se ampa yen ena jampontria akonwa no eyeye dia timesre sa wo beka kan kura na bibi wo ho a fa suma wate na wan fa nsuma ne no na anka mo ade hye mfo no mo nko mo no anim tirimu a wan hwe beduru baabi no wo yo de hye nanso wo betena nko akonwa so na wo edom bi be dia akọ aha ne edimusi na ya sori so ye kira mamre na ye besre momode ne ye nkire ne yi ne nsua ne yi atemuafo aya na ye de adwumadi ahodo bia no etisa no ebre ne beso a aye adwumadi anka ebedi hu nkomo no nso no yanka yenso atemuafo ye momode yenso yenkenkan bi ne yempu obi ne yemisa no na won kire ye saa obi begina no woka ne nkoyi a otumi anya na watumi akyirim ekobasa wo temuafo no nim dia ene na wu kobua ne sen na akose ne sen ko wie san so dia ne ye mfuturo na mo beto de egu nkyirima ani amana ye basa aha ene ye di musie ni asoro so ye ba ne nkyerɛkyerɛ ye amana tenyi ye amana osayi se bibi koi na entwa yi a momfa nkyɛ bidi ne abusua pani onsu aduomi aha Nyansapo kasamfonyi subscribe share na fo adwenkyerɛ fato ase e mamu nyina mu ene hwɛ sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya